Number just a pombo kodie. Yesu adom ye ho ye. Ngi se mo so mo ho ye. Nyame adom. Ena efiada. Efiada etwa efiada the last efiada for the month of March. Ghana month. Ghana month. Ena ye de ba na wi enti na so be hwe a. Ma share 87. Old school kama you say. Over Facebook am idimidi pa. Sejo minya wayo. Oh, eso so. Said ya e bi so ara me ho kire mi o. So me nka bibia ka bia waye no ho. Me da say, me da say mira. Na wadaro ma na efia dai na ewura mu weekend no. Wadaro ma ye hwe se de wi mu besi aye. Sejo me da say na manchia atiefo nyina. By the position of the sun, no, the suno asane na chese suno egugu ana egugu. Enti this weekend no, ye hwe se suno ebegugu. Enne ochina ne na de chie e wo Kumase. Enne memenda ne kwasiada. Na ne nyina so be ye anwumre. Enne de na nye baabia few areas. Ne mom kwasiada de na de free base no na ekono. Widespread enti enhwe ni mu se agrada na mframa ebedi akire enti enne temperature no beko 35 degrees Celsius 40 degrees Celsius or Ghana tipping from 34 coastal honomo enti enne few areas ochina ensuo no beko the few areas na kwasiada de ebe widespread na ensuo mframa ene agrada nso ebe ni namu. Right, Mira. Me da se pa no pay na nyame nka ho nyame adoma dwade behia abusiafo me wura du Tieku na ate ne nka no na anopay